Na bodani abaye bete ye ho sata wonyinsane wabra wo bia hunu kwan fa so wonyinsane na last we share me no say Emmrante3 Hene ma wo me wo June 4th Sompana 3.1 bodani bete ofori kurum ba a traffic light no wono a eko Accra town no filling station ho ya na watade ka nkwada atwi bi to no ko ho oye bodani correct pa beto to dame oto dame sumfidie ye bibia hwe dame to no je se utimi raki brains pa dame oto dame na bodani bi hia me fie do ho a Sompana 3.1 ya wada na me se club tea ye company ne club tea ana wasre misika se me misika na miniska bodani tijina I was say wo di nyame aye wi afi na me hopo etu me botom na me 20 cedis de che no akwa bi di be was masa wa hisika de ma no and I was over here. Was it 20 cedis when I'm saying I'm the man? Was winning no ana. Papa bia ni pa obeyi so e wode won so obu abemu na say abodani hu say wo di nyame ayewi menka sikafo ho na enso bodani hu say bi gina pa bia menya sa 20 cedis na ma no nti abodamfo no ebinum wani pa okay sa omuni bibia de we ye ho anka so munyina wuo bodani bi bodam 20 years ni on presida odidi sa wo a wo modam ya nanka odidi a wo ba fi aduane nyina to agu onyame nka obi ya ho moma yentetre asante kasa bi a yeka na me research no ene won ya dwene asante fo ka wo ye matwam long time enya wo ye kasema wo ye if obi a che ne maame atofo ma aburu finfinam obi a twese ka gagaga wo twitwa ne maame akuno obi abɔ no maame tuo obi a wo tie program no things ma me kan ne me ya dwene sampa aba TV so TV news graphic kim da ubon krata hodo ni nyina bodawuro obi akum ne maame wa aburu ne maame twitwa ne maame se ka tantantan kuno flat enti ono so saa wo na ye enti sa asi wuye na wo mbadidi ma obidi esogu wa no efira wo ntoma esa wo mpabo a kasa ma wo ye afa kasa bi se wuni panyina due matwam long time yen kasa se wuni panyimpa due panyina bi wo kura woni masem ka wo dane asem to no na so bi beri obesa ya asem no kura panyina bi so was 72 years wako repo akwada wadi 10 years na we wo panyina no a na se wuni panyina due ne na ne sei endi wo panyina ni wo yi a na due se wuni sa panyina yi a na due wuni sa panyina na eye nsira kura ma enti wuni panyimpa due fine mena wase kesi hu mama menfa ba kon kan ho na yenko so pana 3.1 yes is kontompo ni so no ba furudua manini kan di na chi matwam long time se kontompo ni so no ba furudu nsina dua ne yesini oso no ba fo be medical mam ni wachi ba bi obefa ma wo waba no na oso no ba furudua na di kam ni sade oba furu no akotana kurim no ohwe na oso afura koto no se kontompo ni so no ba furudu nsina the right one asante kasa right one no wo se di kai sa wo kwa na memeba dua so yesini ba bia wo kom maba no Sompana 3.1 okay Asem baba dabi na san sabadi aguma ni nyina no ye pese ye hihye bi se efie da bia ensema ye kan ye no
ye be mu bi e de abremu de broni frɛ feedback anasa asɛm ni sunsuaso esi sai ehia papa asɛm yi wo wote a na opese wo follow akohunu to pa se wa hunu to no a ya na ha dwene pa se utwam na ka bo obi a na so wote kam ne twam a ya na opese wo hunu se na gbe ka no bo no kwa wo gui unyankwa ne ko hene esi sai enti we de dwumadie no ayatantete ho ye huri nyina mu pa na ye huri nyina mu afia da bia ye wo dwumadie bia ya to di touchline tenten wanko an nam so do drivers ye nam touchline ko a so yensi amnam yensi gotem ye de beka esise no ho de abremu na fe ba ko a ya to di obi ma so ene me ekoso obi ma so eno so ya mamo ate mama me fa akwanya so na mentia mama bi a wobo no bra e wo lending abonten na bre wa beduru krum ha sey ose watena bruchi men more than 40 years na wa ya ba ya just 21 years no kwatena bruchi say wakeka na jama wo 68 69 nti wa bobra mama ne akuye nyakon sika bonsu mama akuye nyakon sika bonsu lende abonten ana owo wane ne kunu Mr. Bonsu uhunu a ne bodwe se na no nwi ne timi nyina ye dwono fita ne wofa ne krobodu sei o krobo adusei bia amna ne krobo eduru bibia edi bia de to asantem nipa wasantem ha no meka ne mra ne edi a kirew adusei mra ne ene krobo fine tina omoye no krobo adusei affiliated name Sompana 3.1 okay krobo adusei na we minister Kwame Nkrumah time by then I was a tiny boy. Na me name hwe CPP ne mate ho sem no na ya wo me betman hunu ho hwe. Okay. Me da won ma se pa mami na ne kunu free abrochire ba oto ntoma sini tomasini ahodo be sensia se mo fan koma Emmrante3 Hene on fan pempam set no fan Sompana 3.1 na enye fe me da na se pa awuranisha woni ne kunu nyina fi se o kan se ne kunu nyina mra no na o kan se we de koma na ide ya anka ekai ntina me kan se mbi se so ukobe ma hwa bosia abo owura dem so ko fesika na ba na yiri wura ho na ba fesika na ma da na yirase o de baswa da na yirase o de ne ho akotwi ne sa wo de afama no eno ano no atene ni so sika ekura na me de to hene ni a Sompana 3.1 me de sika to hene na ayeka ema wo super powers bi na okasem na wamfa wa hwia be hunu akiri aka ne tetene yeso obato nyado onton tuduru enti ye kasem ofie kura na oba na no hey kwanotum yo ba ene it's not like that ene wo yiri tuufo na wamfa se wanyina na wusua wa hwe ye obekuta hurihuri me na meka kire wo mana kura no menyini seketuwa bia wo sa otuufo na wamfa wa kina bi na woda manim fise omuhunu nema wa chiri ama nyame nhiramo nema ketuwa bi na moye ya ama mo ba fom nyesa ade a ka be ma de ne mentma bebo ka hire no wapagya yire siso anajo no de nam dem ho chichi because nema bi ewo wo ho a nyankopon de adom woni a omutimi de botiri modin be ma ni prince ya
Ana se me boa. Okay. Mama men kan we dia men kan wo book bia mu yesu ehunu metina se ye kom na me study de ma bia na maka sim bi ato ho sa wotemase adwan me sa wontemase so akire obetemase Sompana 3.1 asante fo su ba bia fere yoyoyo oba bia wo bi oyire your registered wife for your aye ne ho ade kra no ye da bia na asuru mu ana wa de he yoyoyo bi awo ho men kwada e ba akokose abaya bi pe wa mpene na akire em se abrabo mia no na ofre ne phone hello brai ni pacho me na last o se me pa ma mpene kam se afedi ma mpene Sompana 3.1 abusa omono ma bibia ha o da be o hwa me bi na me kasa ma bibia ha o da me kasa o na ba so ko pre chef anya me o me so ma o do o preo o da bo preo me preo o so for mesro me do so dey start mesro so me passe mo mesro enti ayoyoyo ewo ma ho enti se ebele dura mane hawo Sompana 3.1 obeti ase na so ayoyoyo ma wo nyansa bi se wodi ne ho agora obegu ani mu ase nyansa bi se nyame na de ma wonu mu se bonsam na de ama woni for that accounted me hwehwe mu no nyanru ho nyansa de tete ekunu ehunu ne mpa ya ba kwakua obare ye kete wa nyini che ne bebiri ne nyansa wode tete wa hunu wo mpana de master sia makaje sasa wo yire fro no wo se wo hina kan kore me na me ka kire wo because I told bia oba no be fro wo bi sasa wo hine no na wo hunu ba bia wo hunu se tese wo na wo gina ho no nkwada ba akoka kire wo se mrante me to atwi o adai was my wife or friend me say when see me wo bantama me gina kru ayi airport and about me te say background mobile phone no background no or ba na kasa me say me di sikaram de me fam sikama me was wo hene was me wo bantama Sompana 3.1 was wo bantama me na me gina ha hwe wo no hwe wachi oba bem nyansa oba editete de kunu ache ne wono mpana ho nyansa number 2 ya makuta pa nyansa wodi sikesi ne kunu wa wote masele join me nyansa oba de sika esie ne kunu ha Sompana 3.1 Asem o anya asem ketwa okay asema mekan wona temase akasem wona ne te da ba ko modda sum ye koro modda mpa ba ko edanu amu ne sika ese danum okay Sompana 3.1 mema so suba bi wo ye ho na ma ya monte ase ankopon na abaka ye ho one ya yesem me ni aduane no ya tosu mi no ye bose no wa se de yire bo da de tosu mi ensa ye nkeke hunu bi emba wonum ejapade anyankopon de dum wo no
Sabem Kusina Nima. Sompana 3.1. Najina no. Itimi etufranam kekanse bi ade a wontumi nye kura no. Yesu papa wasi bi a ewo ma no ho. Oh, master, sofo. Ansresa, mesro. Ye nyina me ma so American wo sofo no kura so wo hu bi. Amante ba ma muncheji position ma. Ah, da position ni. I was saying no. Omo. Mata me na tanya o tietia me na. Asem o kan abo. Ye change position okura no a obehwe nanim. E be face to face. 3.1. Ani na nye. Ala na nevi o peso ha. Ah. Atiefo mu die o. So for me say across the be hu Jesus Christ face to face asorman se woni bi na me ni. Asor da mu. Ah. And then I say baby. Ah, said they no watch them kwara na disua. Na say e pesi nuane ho ayedinti. Ankwara ye mompa ye nyame tie nkwara mpaebo. Ye mompa ye ma ensuo nto Northern region, ensuo nto Brunafo region, ensuo nto Western region. Ensuo nto Asante region maduane mra. Ensuo nto baabia ankwara na se wo dedem. Sa ankwara na se sa adwum no. Baby, ude. Bararo. Omo enhe da nwene se omo waso da mu. Aha, ti se wo so fo de baby abanko ade a. Omo de ude dem beso so. Okay. Abusa fo mama enon pompono ho. Menkɔ na menkɔ chia me mama Saraji. Waye man ayefe. Ne ba mama Christy ofre me de asebe tu bani mo se o mama se nyambe pa benada menya ayibi kakra mfamro nam se no se chena no me se chena de e madwuma no se adwada nam se da bedwada so my occupied nti also this kind of mama wo se me mfa nko di hu dwane ade nam se brother ye nam se brother brother anopana oh master ta we babara dia okay we say for mama yenko asise no so na no ye frɛ Emmrante bi e wa ha na yire be kan nasem ya owusuwa bapa o se Emmrante toto no brade ene ne nyinsan ya last minute wa twene ho na mobeka ya Emmrante ne ye frɛ no Emmrante ne se madam mabre ama nipa bia se wonim fom wo se wo konfo so okurufa se ne wo o se Emmrante no wo da bi ho Sompana 3.1. Okay, mama kantankanka be mamra na onfa feedback mre na ye hwede asi usu asem no sese asise ese odon hu sukopa chief producer bema usu kantankanka ma wini ba ona watrase ne papa ka ba bi na nse nyanya yi kura na ahani yi na nenyama bebre sade papa na yasinya mese onkutani mu emayen kantangraka 3.1. o ma me de so no yajiwa no akuyajiwa yeah ma se na de yajiwa ajiwa to ajiwa minu akuma bi wo fie wa sokoroma mpon ya frene Kofi Sapon ne ma me de aku efiriye ono na yire e de aku efiriye ena na yire nso ma me de ma me Sapon so de meti Kofi Sapon ena aware sister free aku efiriye ya ofiri ahwa na aku efiriye no ne ma me de ma me Sapon ena me nua Kofi Sapon so na yire de ne ma me de aku efiriye we ma me de aku efiriye na yire de aku efiriye ena we kunu de Sapon na ne ma me so de ma me Sapon ente wo de wutiri ye akuyajiwa atwafufu ma tonkwa me ma me ne de akuyajiwa na wase ma se so de yajiwa so na o ka se me ne ma bi se mpapa ye no kre on se wo fi dada me catch o se na mpapa che me boxing
Emma me bo me papa hwe ho kuku ase. Okay. America. Me bo me papa pa hwe ho kuku ase. Say boy aye boxing dia asare beba. Anti ele. Yes, ani ye nya pata. One watch out to so to. O say you say to o de to nyese to ne den. Na to ne pattern. O to me na me so me reply to me no na yire na pantan. Me papa no wanyini. Me ne last born. Yo. Nti no hwe ho no pupura. Na me ma me atem wo be kumu papa o e boxing. Yo. Me da say. What I want owusu asem no na wo ka no sa branche na afre no we say wada wontumi nkasa wabre ni sa da no na ye time na bitie no voice wo ho no mo say akra no wo no from the one wo akra no be si ne na ni jase enhye akra no so onim say akra no ye kokwa na tuntum yes na ne voice wa ha me pese ye besa afre ni biem wamfa ne voice no ye bebo amatifu ahu say enye sebi asem bi na ye ka to bi so na okay na manfo so be pe abrate ni sunu ne ba ne yobia ahwe ai so efuni no ho a ye de ne be so ye pese mo ne ba ni de mi se nyankan ayo na on sabaka na Emmrante enra okai Mame no okita nkola mi no abema no mame no lead no ya ho Kubasi yeah ne one papa be sna akoye adwuma ne ade na Emmrante no spend be 5 hours wa ha yes wala de eno so ho ase e ba mama 40 correct for 3 points eno no e bia menim se ye de numom be di kan na Emmrante na ba na nanum asem obekan ne de be matifuo asoati na de ho no no ene enkode mate ti Emmrante3 okay abushafo ye boy homodin pass story bi be yusu bia ye be di akire na ye the feedback abramanfo sa adwumadie no me de osofo ye boa na ato ano feedback no sa etira woni ye bisa wo ase bi be yusu no ha bia onyankopon adaroma ye director ye nyanse adwuma se no na wa register cars mienu e de abesisi ha wa no ba kra so be pick up bi aka ho ne bi na ba bi e ko no ho ya tache ne monji monka ye de na se pa 22 mienu ase be bi mo pese mo ko bi a no mo fanko na nyefe be ma no nyankopon hira no wa mi business pa na etibema wona woda feedback ni nyina no me bisa se asem feedback akosi se wa nya amfa mame a wadi me hwamo wadi mahwefo hwamo wadi matiefo nyina hwamo sabia nya do a me ho kani kura wadi ni hwamo enti sene so ma me wate o de noa se waka se asem mpese me follow ko hase Emmrante3.1 me bo Empe Nipa man ya ihamba petrol nko a aka no Emmrante ode kwa de bia wo ko no ho ana fa nko ayo onim drobo onim ka drobo onim ka yo ona de ka ba hasile no ana we obidia nam de ban ayo nyahe o de wo ko anka wanka se obidia o de wo so de aba de twetwe mu emo ka na de mana on fan ko bebi aye ka so on fan ade wo ye nyamfa man de ma wa men fan ko be se de bebi a wo ka ko ase ne wo me de be ko hin o da bra o ye sofuti minim senti am de adwuma ni na hye o ye sofu ana me ka no onye basa onye basa no me kire se on fan ko prayer camp so ko bomba ye ya suma no sa na pese bje minua no sa nya se bia metano mentano ba ko pra adwuma de no mani ni ana woni menene ya adwen oya wura wura de yese oya de wura na mede mentehe na mabai ana obeku na se oya de wura wura asem to ne zuya man kasa o de yedin no on kasa okay bama masem no emra se why ready there okay omo kete chaw bama no ba ha ai de wawo nkwada mi nkwada fe no
na oba ye no ayiri fi ha pa wo Emmrante no ho fe yo Emmrante no ho fe yo be ma ye wo ahofa na wan hwe ya na sebe wo tiasi onam kwa papa na tiasi say ahofa so sohwe oba ho fe pia wo sohwe no ena no ne nsema ye mre ena oba ha no Emmrante no ne nsema ye mre na no akura no hwe a kasa bia ne kan bia no ne ye kasa kama eno obisa na yene se na obenya baabi ne kwada ada kama na no pe no memeti fi ne yene ho se oba be fa ne ma nam si yo o me fa na ma no yo me hwe me gidi ye shem se wabaso so baabi ani ne yakoya na madam abre no cosmos ya na yiri free voter region ya ne kasa na no mama yintie no Udine de say Cosmos. Cosmos ni na me ndra me ready me ba some power radio no. Na de wum ni nyina se na ne sympathy de wum nyina ne se enye se bia abo apaye bi na se bia enkura na mejo ma ne jeje ma na se me hwe enkura no. Enti sa na de tie ne se oba no me ne wo no otiti amanfo ano. Ana kakra bia wati amanfo ano no kro ofro fun so nya botre ma wunti. No obru ya na odume ho. Ekika kan sem bebre enti na ama ase entawantawa kakra bia ba enye se bia menhwe nkora na na se bia bibisi se bia maja o mojeje mu ana de tie se isi ndro ode me bae no na ase ma ode me bae se me handan ma no maja tum se me handan na ma no me yina fim papa fie o nti ono an kope baabi o pese otena na me nko pedan na me ntia ka no mfiri papa fie no onko tema baabi ono na sum medwo no na se wo sheti fobo o me sheti fobo se baabi o pese otena no apese otena no onko pedan no ni witia ka no ma na akotena na wo firi papa fie na wo firi papa fie akotena baabi ono apese otena okay na wo ka se eduabo ne ade enya okay the work no enough so be ma no wa ba form na o ba form sa na ye pe ani mienu nsene bom ani ni mienu ono mo nsene bom ne yemfa ni ha ne so nkwa prenkins makrum because a prenkins man so mugu prebuo mu a obi ha nani nti obi ani hwe prebuo no obi hwe no yonko anim na brakule konfo wase se mema mienu obi aba ma sori ne de si ani a ba ko kontron sanete ente ne America ne se oba na aba na bokoboko a ye no obekoro boko na oba na aba pipa ye no obekoro pipepe ente na no mame be ma na be kasem Ketacho me da sina mama nchretie for ye na nwure wonom 3.1 Facebook nso wonom ahwe YouTube Sompa TV me wo Sompa 3.1 bratie bi na womo so ahwe Sompa TV no so no womo nsa kan ye ho na enne Emmrante ne ba ye no na me kra no me hu se enura dade ye course no enye se bi a bo apaye bi ne kasa ne to asumu ema ye nyina ye dia dance se bia ne ma ba ko mienu bia ono ankasa no gitum se eyemfonso ene wo ye yenti no panyimfo enfanche no na ye nhwe de wo ye nim no na efri na efri no obesiesie bibia na bibia akoso no ye gidi ye se Sompa 3.1 for kan se bi sa wo do adodon ra ebi ngo ye nya sure se obaba be gina panyimfo anim aka asem de na ekire no wasa akwa akosisa na no anaso akoye ne ma foforo bi enti egbo na wode ahye ketecho bema wode wabedwafo na afi nso Sompa yetiefo nyina no ye wogidi ese obekwa akoye ne sa pepepe ama asumdwe nso atimi aba ketecho so for man me da se yam se Emmrante ne bai na wo hwe efie hanom a emodu pa 3.1 koso a wotie adwam kura no wonye nipa ketewa na nkrofo anu mo ye adwuma oba no mu se no wa yembre because on ani boye so apen na wo mu se kai se anya nkra na team machine so penifo
enti de ye kan say ne bo hye no onni so na onni ye din tetenteta yesu ye no be din tetentete na so onni ye kɔ no bɔkɔ de a yesu ye no bɔkɔ no bɔkɔ enti yesu ye hye ye tiefo bɔ ne yahwefo se obi biara odina sembe ba no ye be na koma ato ne yem because ye Kristo so madwuma wa to obi bia no emfa na dwuma anane haw emfa mra ne fia ebe bo bia obi mfa ni so maha ensa mfa ni so nkofie kwa kwada yetwem kura wa obi mfa ni so maha ne ni so no a wasa de kofie wodi ni so beba na wodi se de beko anopege asre sa wodi problem no beba na blem no ubeja blem no wa ha now the grace asopro no so na ye progress na the progress no kokore sare tie omo katacho me da se katacho dedika katacho fast asidaka space pa ma ye nwia ye wo for me sofo obebo mpa ye ma we azie sofo why elder wadi asompanyi fie bebre fe na elder 1 ye nya so azie ye wo mo zongo asoda kese ene enra oba no ne ma no se mo mba bi eda na de asa na osori anopai ohun oba na no se enra obai na enra ye kan na semi enti de se wo ba esoso aso no pa odware sebe sapo sebe ai underwear de share ase chese ni nyina no o provide ma oba no hwe me ntwaba no ba ma agema no elda agema no ye be pe one full time na ya kan ho asem say yesi obi ye nyame ni pa ya na sebe ayi akirikire bi a yesi nyame ni pa ya na ye me ya in fact meni na san ache makoda no na pampam na pantem na oye makoda akora oton chainsaw pass e wo fom ha wayade na nse kwara m se nka chainsaw no meto ba ko no se ei nana ubetimi ade akiri se ubetimi ade akiri dia ni jai okay carry on ya dana se na eneso me commander Swami commander me ko chia hey officially I say ko chia no say aba na mpeso aso me ko chia no next week say me ko chia no yo na me da me ho adi no se o ya oni OGFL so yo I was so twam ohu ya ina me pe ne zongo commander no na hwibom say ya ba so say ye ne Swami commander no hwibom ye ne free zongo commander na ye nwe fi obi bia katacho medase nsam ne kwasno brantia no obaye no afutu sam de ye de bia mane pa na mpanifo se dro beje wa atrema na me de bia me kam so obi ho atwa ene hwedi me akro wa wotifi a wo hwe yen na wotie ye no won dwuma so a se bi yedi ene obi anim gwase nti na Emmrante ye te ha emom dwuma die ya yedi sa atene dwumadi ayediya na obi tifi obusa se na no madamfo bi senti wo mo no so obi di ne case ba na se wo frem na mama e de na mbem na me say ento na adwuma ni mu nsam so nya ni nyina na ye dai ye be ka kire ya kan hwe antre kra na ye de wase nyankopon sa eno so kra eno kra so enam katacho obi asabe mpraduasa wonim nyansa sabe o na wo sabe wonim de wa wi asisi te se sabe obi shedan ketwa bi kwa na ofre se pacho wase mabedi abetia sabe mpraduasa ese se okona koti na yenwa be ma no ya dana se odi ani die e ma ye enya be ma bi no ndo so wada na ye de ye ne tie na ye kete se nsuani enti ye de da enye yie na yenwa be ma no bae na emom no ya kasa kire no na de ye kan nyina ne sa abo wo ne ho fe na odi na chi a wa we obeka wo udi a chi se ho fa oba no katacha na me ka asem bi se wo ba no you shana menini nsanda de ba hwe nanim areho ahye ne so ma na nye sa ne wote ampa ene be ma ne baji tumu se me yere nye se ne wote o na de me pesa me kan nyina nse futu se me ye de ama no na me wo muna samoa de ansa na be ma no wona ya ne na kasa ono so aka ansa na me hu bibi se che se ono na ba na oba na ba be ka se mpanifo me da mase me da no mensaka ete ye ne na tonchia sa na momade ba ko a be ma no kasa no o kan wom amafo ntie ne pa ema bia o makwa wade ase no ebumi ya tietie
yɛhyɛ da wɔ nipa bi ɛbɔ de ba wiase sɛ ɔmɛgyegye nipa etu kunu nyɛ saa kora na wɔso wayɛ ɛno na yɛsrɛ yɛ nua baa no ɛne ɔbaa bi a wɔtie yɛn edumɛ bi a yɛ ne yɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo de yɛbɔ ɔmo sɛ ɔmo mɛsa wadeɛ etu wote hɔ a sɛbi ne wɔtietie nsɛm ɛmi hu kunu wa katakyɛw kaa sɛ mmerɛ bi a ɔbaa bi a sɛ ɔkɔ ne kunu ɛkɔ sɛ meeting na ɔkɔ meeting no baabi ɔmo kɔ hyia yɛ hotel bi yɛ fɛn sɛ conference na ɔnom kɔ yɛ meeting na ɔbaa bi di mika kɔka kyerɛ ɔbɛrima no ɛyere sɛ hwɛ wɔyere ukunu ne kaa esia ɔbaa tu kaa na iti ɔfa hyɛ otu kaa wɔba abufuo nti ɔbɛwu wɔ kwan edumire bi a yɛsrɛ mo yɛnua ba no yɛn no nso no wɔntie ɛwɔ mu sɛ nɔɔma bi yɛ yadeɛ nanso yɛ na atesɛm bi wɔ hɔ a yɛnto yɛbo because ɛne yɛn nso yɛkasa kyerɛ no ɔnsɛ nnura no awerɛhoɔ fiti nnura no ne ɛnɛ kura no yɛne na kasa saa ba still da bia wobɔ sɛ wayɛ mo so biribi ahuna ne deɛ nti yɛbɛserɛ yɛnim sɛ yɛnua bɛrima no waba ɛne deɛ ɔde maa katakyɛw ne sɛ benabadwafoɔ ne atiefoɔ no yɛda no ase saa ne yɛhwehwɛ eti wo ti fie ne sa asɛm bi kyerɛ wadwen na deɛ wo se ahanyɛ court ahanyɛ sɛ nti wo deɛ wo ma ɛhyɛ wada gonyanko deɛ ne ayɛ ama no wo so wote hɔ yɛ dɛn bɔmmɔdefo asɛm bra we kura de we de ntete hu no no we gya ne yɛn so ekura eti brantam na te kane no ya won te kase gato kyerɛ da se me da wase pa chief producer abom beti sɛ ɔba no so kasai amama kama sema ya last remarks anase kase twa to a ɔba no kan yɛ ɛno so moma yɛntie na yɛnto adwumadi no so yɛfiri ha na yɛkɔ baabi ani amati de da brante wɔ hɔ a wɔde na mabɔnte so yi kontrol mfiatea no na ɔba kora sese we friend saa guy no deɛ mema da medi fa due mema no deɛ na ɛwɔ hɔ me deɛ ɔmfa saa nyɛ me ene deɛ no ɔsene ma menyɛ nti na ɛbaa saa yo ɔma no pompono hɔ na yɛmfa tuo mpam a wɔsɛ anwerɛ ɛkɔ anim ɛde tuo pam a abusafo mo ma yɛti ɔbaa no aba ha ɛyɛ wukunu kɔsomɔsom aba abɛgye atum sɛ ɔbɛha dan na ma wo ahwɛ wo ne wo ma no kama na asɛm bɛ na wowɔ ka Pacho asema meka ne se meda Emmrante3 Hene ase se waboa me ama me kuna aba ha se obeha da na ama me dia meka nyina so obeya ama meda one ne boafo nyina omo boa ne nyina meda omo nyina ase omo aboa me pa eni atiefo nyina meda omo ase ena omo boa me wa ha nyina so meda obi ase se omo aboa me eni sompa FM meda omo ase na omo a asem eha wo omo a omo tifi na asem be na beka kire omo a bibi eha wo omo a meme bu omo kwasea ne kwasea bu asisi ekoso ne ade na asem be na beka kire omo na futu be na ade be ma wo me ka kire omo se omo de omo famra ha omo de ba omo be boa omo ama bibia yeyi ama wale no so akoso kama okay meda wase enye mema nkoa na ebu ma akwasea mu ema so ebu mema akwasea na emse mema yesisi ma no doso che ma yesisi mema nanso oba sisi no ba ko tiktok from say pam ayasem emma sisi no eno so pi na ba ko tiktok from say pam hachika agoro. Okay. Omna sa mo nipa be ko wo no abre wo. No abre. Ati kana nipa nka na asem wa hentira ha ya kwan. Nipa bia kwa bra menka. Hwe me sani fa so nipa bia bre. Oui, okokano de abeka. Mabo. Kasema bre. Mesi mabo. Kasema bre, kasi ya bre. Nti umre. Oh, ba bia bre da so. Ba mo umre ai nyi hu fi no ma ba bi ne ma sa na hwemo ya wutu anga na umre ya nyi wutu anga na ko fa na di na wada umre wo umre wo se ya bre wo se ya bre wo se di otini se ni fa so abre me se ma bre na so abre na ka zo ni wa bre ba ma bia wa bre no fra sa e to se abre e ka se ya bre na to se na ote if is
wakofa oba bi ne ma ne papa owo no when there's all the city about So 93.1. Yo. Yeah. Wadaro ma we de tiawa. Ababa wana oba ya ni krunso Cosmos oba ha se no no yam se Cosmos e kasa no kasa oba no ta dome no. Wadaro mama yo oba yi de me fabric ya bi entu ye nyina yefo. Bible kra kan ye. So se oman ni di ya emu ni pa so be di ye. Ye de kwa ware aka mu ase wokunu di ya. Wosu oba no wona wo ma wosu be di ye nti no eme bi no mu a wonom no wo kuno te na bia afonso kakra kra ba no ma so wo be bre pa nyame de be tua wo ka pa o tua wo ka ni nyina no ana be ma no o tua ne ka no so nsesa na bi be ba wo ma ne so na dia aka no so achiachire kura no wan kasa kura mpo na be ba wo so ka ne ansa na ebi akọ ma no so sese be ma no wanti nani anhwe enkwada na wo oba no na bre ni nyina no ebesa gu so ntini we dia desrede e na mede ma ye nua ma no be ma fom wo a wo de empire na wo ye de to da bia nye ne honam ni moja na enya to da bia nye bibia nsi kwa ya na honhum asem so ye ja to nche kakra ye fa pai bon techre na be ma ni mra ne ho so efutuo koso kakra no na be ma na ni ba ne ho so nye se bia ye ne ye dome no na ye ye se wo ti atemu a wo ha wani kire no aha nya no na be ma na be fia na se wa be do mo ya krokro ne kasa kire kakra ye na nanom no ma fa mu kwa nti ya no so nya de be pa mu kwa nti no se wukunu eye bibi ne hawo a ya abotre kasa kire ene mpaye na wasa wo de teacher se de be ya bibia be koso ma na ni aba ne ho so amana be hwe wo ene wo ma no so me da wase wo kan ya hwe ya wunu aba bisba kase ento no na so de wo kan se yakura enkuruma kese na obo ye agu yam no kwasim ni mema bi ya de bia se oba wo na wote na ofa de sika koma no yonko ba besia se wa nsora no yi pa ahwe a webodua bema bi atoto na yire brade agire sika de akoma no yonko ba besia o de akwa da mo ba so enti afutuo de mama ye bo a etu ye ne de ye be se so obi amfanya adwuma na mema so mo mi nya bata ni nya ye hwani if you say you can't yiri bi no antia you can't yira ba me da wase okay owusu aba na mama ye nene nkomo na no fumso bi amanfo bɔ no ho kokone asresere bi a ya no wasresere no asantefo oba yiri bi efe no kofi kokon kofi kokon ebinim frɛ na kwakwan kofi kwakwan bi so kofi kwakwan ha na saaba yire no ye no bi mawudi pɛ na je wasrasere aboa kwakuo so wo ni tira wo soso da ye ba sabasa nti wo se yeso wa wi kwakuo tire na soso da ya something ye meche na asante ye nkasa kwa na yese o tire o te wo sese de odi kofi kwakwan aha saaba yire no naturally wudi a wote wa na wo sese ebi wo oh yeah ebi wo ho wo call remote areas no a ebi wo ho unim se ba yire bi wo ha wo sensene ebom se de wo banu ano ansa no wo de ase kofi mele fifi okay na wase asem wi ase yo mama usua na no wo ba ha be kan wa konsem ya ye bi sa wo se wo ko fie be ma no wa frɛ wo If I wa frame me. Ade asia na ofre wo. But your day na ofre manager no. Yo, ono ka so wiesem. But I say me case ni free here. Na me see me free here enye ye because we obu me kwasea. We see me pa mama dia wo. See free here enye ye. Na wasi yi free ha na asembe na o ka si akire. Say de be ya na wo twekro be ma ne akra no. Ti wo say be nya me adum akina. Obesande akra na 50 cedis. And so many Asem ni free hand na obumi kwasi apa akwa no ni bro fonya de sa okay ya na ejina ni pan na adwuma so last na me kan say ababa wo bi ba say ni kunu hwere ba be ma one na wo on hwere ba
nam so ye adwuma bayi o se wo yibidi se bidie ka no ba na se boys ye ni so a na wo ko yibi na mesese ya na che se eda wanye sika kura no be ye 12 cedis so enti be ma bi wo ha o mo me ka no kura Israel nyankopɔn be ma bi wo ho ma o wo pepa senka o be hwene ba na enso eni ho na be ma bi so wanya mana boro so o de be kwa akɔkye na ba no ma na wo no men ka se wo hwa ba no ma nye o de be kyena ba no ma na sabi anya ado a ono a na sini mu ba no wo sofa ana o de be kwa akɔma na girlfriend na ne ba sofa no ho asem na ye ka Emmrante o ka se katacho fie ni wa MPB ne DCB no mo yo mo ba okay DC Western region and MPB nso case bi ba ho ono so na e ba no sebe no no ya rekaka to akra na jeje mu MPB no kra de ne kosi adwoso ono kwa dem se esi wo kra na nse yo ba ese wo obi wo nso no o ma sha e no obi wo nso so a enka wonya ya ko be ma ya ma na bro so no ahodi ni ni ho abana bi akrampo so na ni widie mu amre ti adwuma be ma na wo ahode be ye no ono wontimi nye nche na bia se na kwadwofo su ka se nkrofo ade le ma se okay na kwadwofo su ka se nkrofo ade pa ba so de onye se me hu ye o ohia ma me hu ma de pa na me nya to nche o se ade mi nya kamaye anu so ohia sentiment mi ohia ya pa ai uko be kwa run about to cash egu yi omo to ne so mo hata yeduro bia na atwam ya bo pini o emu ya o na so obi aka wa buruchiri na kasi ka de kofa ba no ara ho na kwa buruchiri ya na me ka se asikafu bi numa omo akɔche G4 no ayi thousands of dollars ni ade no sabi madwuma tesa kam so metima yesa asmasi da bia wesiesie same yebo afere se madwuma tesa ka be si de chesa kata cho ka se mbi se sebe kromo asikani bi to esi dama na so to nku ade twitire mama ya de wayade yo wa no usa to de na bambedu usa oto de na bambedu enti wezu ye kan nya se ye ka se abrante no sebe ebu wa na Emmrante wo obi obetima yi ama na brosa ebi ya bro 5 years pa ni so se akora nya 4 years na se wo hwa akora na wo mane no ohun ne krada na ohun ne da wo ohun ne da no kora me gidi se sika bi ode be mane bi akora na enso ani katacha Emmrante wo hia se ko fare ba force wada roma e wo se ko so na wa fidi e de twini pa ba sa na ti wada roma na da se okay awuja yaka ya na ehadwen ya obi to no ma owo enso wo abonte a o spend the chain sebe efie sika na ye ka no nyese bia oni o ebi o obi pa enso obi 500 enso kwa abonte a o yeso so chibom sanete wa wote sa sesa dabi ipe hadwen wo man mu kra dodo ọmọ ya jẹjẹ dodo. Ado yebi oha nyame kura o ma ke. Medawase. Abushafo medamase mama ya enti asemo efiri baabi ani eba. Mama ya nhwe. Okay. Ahwefo ne yetiefo sompa na mo asoguso no sompa TV na mo hwe no. We mama yenti Emmrante no asemo a wane chief producer kai. Yo, hello Bema. Hello. 3.1. Hello. So what they say? Pastor Kwame. Hello Kwame. Hello Kwame. Hello. Good evening, Bema. Evening, John. Now what to say? Yo. I don't know na ye di djuma bi wo fidie so na me fro na say wa bre wada na wada roma ye bisa se owusu wa woni me ne ho de yi. No, bitacho we de make am bi say mo fanche me kakra. Na ese me ho dodo me kakra ntina. Na madana me damu na me ti meni.
Now, me find say me near be makasa before then, but one can say yeah, time we say and I said time we say friend. She you know friend or not in that crowd man so. Yo. She says man can say yeah. Yeah, the acho. What can say ye? Yeah, the acho why? Yo. Also I say akwada wo no wo no wani kosua akora hunu no sa akwada na yetuntuma na akokọ mpa so e no kore. Me ba try no kore. Oh, adai bema. What here? Na kan bi say so boni nyina no. Me fa mo ba no. Men me nya magia to no so because madika ni na kasa. Dada. Me fa ne say yin say ne ba e no. Oni ni ma me nyina e ba ye ho. So baby any. Me ditumu. Say me no e na afefuro. In fact, no crane Emmrante3 Hene. Nti okọ me ma me ho no e na me ma me ka hye ne se ene se wonyem dia na se okọ ne ma odoba ne ma me okuma se dia efi 1 week a ombra me ho e wo ho no diba chomo Mitio pa efi 1 week a ombra ono an ka say dance ni nti omukọ ye no ena me an ka sa me kom na me ka hye se so also ban in bra odia and you see an abraboni moedin if papa so free mu 2017 na year 2018 na ma ye imagine say ne metu kwan na say obetami ma me odia anya bia no oba tan de obenya bibi kakra de ede manage say me koso na bibi kakra ba me nsema na say ndia mama me no na bibi also ye ma akwara no waye de waye ede ama no. Me call before answer. There was a time a friend me mommy. My friend was akwara na mbo na akwara ne kra no. Or the number akoma ne wofa. Ama ne wofa di na temba sa. I say oh na or the number akoma ne wofa di na temba because so ba ye no. Ya ji atum. Ama mama ne say ko ne ko sa won ye ma ye den e fa bra. Wamba and outside the number akoma wofa amana didi na chambasa nti ha maame no e mo no kwani bufuka say afiri oba kra wonye den wonji ni biem e na maame ni maame ni ka say so oba wonye den misre no wonji na miso midimiti hwim akopesi ka kakra yede e dia Emmrante3.1 na men chaade me koi nti fiti wono man frɛ no menim sɛ ja okɔ nti man frɛ no ene woma na medidi ma ena owo akwara no so owo akwara no o to minkra no ne mekasa na me ka che ne say fine ma ba kwantwe mu de but I didn't tell me make say ombra no wamba na o say na woni ska a wo de beko me ma me ho ana me so say woni ska I didn't know one one ka say o ebi am niska ebi na kitwa bi kwa ye den ehye me ho ene yesuma sije ukona wo ba fafa ka ye den fabra wan ka ne sa ba to koduru owie no ena beka say woni ska dia usu de ti am suma ba kwantwe Emmrante3.1 ni ma sun ko ye ma me ene hono etikoda ye nti o ma na o se wa wo nti o pese o to akora ndi ena me kan ka say fine o so to akora ndi ni ho me ni around ena bi kumasi na o me mbe kumasi be bia nti no o de family fatu akora no me amaji atu family fatu akora no ana say didi e o de bia no fatu akora no maji atu na Emmrante mu no me ba fi ena o jitu no so yo wate nti didi mo na o se o premier emba no kre so premier na emba asa nipa na me ni konya na me ni ye adwuma no me ni ye adwuma na o kire me se o pese odi mi tu kwan nti akwantu na o pese odi mi tu no bosumi no on twa me ka ba se obema miska ma me didi de o de be den o de be ma me na me so okay ma tie nya akwantu ba mu dia ene ma tie fine na mo passport se den e wo ho afedi me ni didi ma ye adwuma 2.5 years ni adwuma 2.5 years no ena adwuma ni collapse ye the collapse no so okay eni onu na okona bibia tatima na obetu minkra ama maba ena mi see you mati okoya no so
be bosumi nan na maintain nka afere mani abe me deja me so emba machi enti de meka nyina se infonso a akosi na me maja majili nyina tu oba ne de woni fi eye me na makofa aba yo Kwasi hello mano nkasa bibre majimfu so ni natu yo nti ajamu na moye mpeni beka so na mede medase nti na wode me aba hona medase Kwasi yes waje wo funso atom na de wo bie ni nyina no mpanyere se jisika koto nchene bra nchena ma sika ma asebia ni ho abaka mana yesa nchene obai wa ha no pa minim se ni nua no beka ade atwinenim ne maama no betwinenim abusua betwinenim se onkwada abone esma akoye na wakotwe owi ne dia beto ho no mo akwara no kura so a ofiri wasem baaye no ebi ada kwa ma bia wo boafo no no madam fu bi papa ko jisika no ho a o disika no na ne papa no kwasi ma ye bone ma hwew na minim se obeye yie sa emomunu an ma aka de obi abajisika ma ne bi na the American say ebi ana akwadai eye woda ache boafo pa enti yebetu fo se entoto akwada na ase oba no kura no se bra wonyimi bia nanka be ma bi ba besuru mu a oba ene wonyem oba ene akwada ahyere chinti wa ansuru mu enti nka mesese pe wo bosia bra mase ha se wo ba bia ni ho me pancho me ni baabi no me obi ni podi anka mama na ba me nchen fra dada me ni ho a friend personally me friend personally and I'm sure me wo into that day so yo after me say me pay my for because of the scene me pay my for many content but next week one me send me kakana eja or their makwana their school yo na ebe papa say wa ankasa wo de wani kosu abeba be hwe akoda no na bi okura no pene papa sunsuma kata no so nti yese obeba wo de wo bosia akura bobra na oba na se bi enya ado a wo enya sika ekwani mu bi akura ma oba na be yi fede ne ani wo no firi no so a menyi se eye pa akwada na kura so wanyini se ayade a ye wo na chi kura ka no so kura nkebeji na de abaninti ama ehubo bi abo nanso bomodena nebra oba brabe hu ye that one thing is make up be say me damasi me nyini pa boni ni but or me pay emre na maba yo na me ba so me ba wa kata wonja mo hu the kind of medas but me betanya ni say mo fante me say abani say oba no edi me aba ho no enye me pe yo but makokofa ba ne de sa na be de yo ada no kra wo kan say wabre wani kum no ne ya ka se bi a akudenku bi da wo ho ene bia me brother frame no or the can frame anopa na o ka che me say obe frame nse me ko me ni me say obe sa frame anopa yo wan ka say bia time say nyumre e be fro yo no problem ya de tempata dwa so papa tempata dwa ana ete so o bara hobrase a na de hobrase ahia na o bar kikirikiri so amugamu na ya de asie ni nti ebrese mu ye besa afro ni ba choyo wanya sand 50 Ghana cedis no ni ba choyo say 50 Ghana cedis na so besa wanya sand me ka chele say me bo na besa dia man yo watch na sand man why ni ba choyo na ye ne obesa kasa ne ya kire ebra obeba no why ni ba choyo so Emmrante3 medase yo osu apeso kan bibi me ba chowo be se me bisa ni say 50 cedis no the best and akra no e dey kra no ko school 15 cedis no the ko school dey na 4 years ni kra 50 cedis oba when you see me oba 50 cedis 4 years se enwa no wo tene a ye san kan ma no menje onjai 50 cedis 4 years oba tie me empani force ba ma ne da so gina so Kwasi
Hello, da. I mean, what you want to Casano? Was it 50 CDC there? 4 years. 4 years, Nipa, the 50 there. And so any kura. Make a visit. Minimum saying so. But Yamucha Kobanin Nama way now. Kwame who chantro. I would be any one. Who chantro won't block him a number. Emma me fair one number. Me di on the shark hole. Me di on the shark 4 years. 50 cities. Somebody in my dear also. Did you watch out to me? What you to 50 cities and find shark 4 years. It's week be a miss 50. Also my bonnet. Why a bonnet? What a Cadadane dear. We are Haguso. And when you boy, meaning say, Emrante3 Hene, fire. Let's send it bro. Son or Becca, son or Emmrante3 Oh, what a man, Whose way? What the Marco, the man send here, so beside the Marco beam. What a week be 15 Sunday for the meantime. Yeah, meaning say, sir. Never announced, sir. I feel the wabba for what they stand a bit low. Was it? Yemfa Brantin is here now. Yemra Usu also. Yenen Casa, yes, sir. Yabetian and I begin at them. Name I was saying, and a dear man come by. Now, so you two Usu are for say. Father said, no of our coming here when baby cree was say about pen pa. So, what our father said, so, Bema, what is when you can't quite see me, I'm fast. I'm on we are. Kakode Oberhen. Enti Father say, Beman Crow, Diviasi. And I say, let's quite. Enti modern ya boy and Saka Brant here, what can't absolutely dress me was say with an Abahan. So now it should be a 150 now, ma. Yes, we are Betty. So, Emmrante3 and the person me Bob woman who say, Yabeko because another two and craft from him. It me a second, said it piano. I can more be who be 3 o'clock na ke wo de kwano. Because here researching na baby otie. Go tie me on ye pa. Ye bibi awie. Eti anche ne hu se producer be kasa afedie. Obra ne ho ase a. Oni ye be kasa. Anya sade aketo an kokofa ne bai. Eti won sisa na adwene. Na omle fie, omle kanem. Ebe bo ne pa. But for a response na ye. Ni pet adwene wona ti kodi ye nim de. Na nso e free sabre equal. Ene be hu sabrade abrante brade bi no ototo ye. Ana say no wo kana komu asem na koma mu no kwasem pa. Eti ye besre usu ase omanbo nto ne yem. Already e kana wabo wi akwara nso nyame adom wangu wote ase. Akwara bi wo kura sika pempempem wo fie nso wanche wawu. Wonwu ya wote ase no. Ye besre ne se omanbo nto ne yem. Na otra ye kan bibi foforo bi a na ye se ye kura so a ye kan se mi no. Wan fa ni die se bia mfa maye what de beba no onsum na wan fa so anon kakra na ye yenim de ye ne beka abo ni gina ho an ye turutu onya maye de onsum sa maye maame ohina ire asembe na wo ka kire unu akuma no kete chobe maame dase de me ka kire na ne se sebi akwada no wo na enfie na nie no kra no ohu abrantie no esika na se ohu nani moda se de ono atu nanum tuo kai na abrantie no so ade atun sa no enso no kakra nyame adum nti no Emmrante3 di se wabu adada enu nti no se ene kete chobe ma da wo ma oni na begafo aya adum ama yetimi ne be ma na kasa na wo se na watwi bia no obesend 50 Ghana cedis de ama wa sebi eson pa no fa de e chance e bi kula mpon kita wo e beti so kakra se 15 cedis na akoda ne di ne da sa 50 cedis no ati 3 days ama wanya 5 cedis bi ade beto nso so de api ni so eno ti 2 days ka na e bi 5 days no abeti 2 days de ama eno ti yan hwe se e bia be ma no na asem na wo ka no de be ye adwuma na wo twene so a 50 Ghana cedis no de beba na se de ono so ato nanum to se na watu na numtu asa hyebo se obeba be hu mpanyimfo no abesi katache obema so no menji ndi se woba niema be kwoti se de na ekona me wo gidie se nyame beba ne nsa so bia wo ka se niema nye ya mpa yenimu de bia na ye
ene ba se de wo si kasa kyerɛ mpanyimfo ne de menya sure say bi kita no e da still awa mo an nsam den say won pese bia obebie ne nsam de bi ama abofra ne ti no me nua keto wonye ahweye ye kan say no na afutuo ne de ma wo next time bi no now so wo kwan ya befa so because ababa wa de wo si so what is sense ye no eba efe obi ehu a eye ni hwa mo pesa wote na wo hwia de hwe na so no wa hwe ye be kakra wo botu wi a ye mfa wo nya hwe nya futu sem emfa ma ya wonu esi so se wo hwia blantie bi na wo de mra de to no wo de fe de fe ye nko chibom ene krampo de yi na aba indomie ene ade ama pizza and 40 Ghana cedis 50 Ghana cedis no ato drink bi di aka ne ho no ode akɔkyerɛ me boyfriend ade aba me sraw emma wani nje mro so sa na be kakra no sa amane hunu bi te sɛ nyinsen bi pie mu a wa hwɛ yi a be ma no ode ni tika nwura anase odomu a otwi bi ma ninja wa hwɛ yi a na chimfutro kra no obɛkyɛ kwaye mu amokuya hu na kyerɛ kwanti ne yɛhwɛ na mabawa no so mutoto ma kwan yi yo ohina yere tu anini yakuma afu ya wi afemuma yento program no so maame usu a tide mpanifo ka no na wode ba som yesin se ne bi makra se de se ne ni ahwefie nyasa aha nti obeba ha ne na atintimra wo se ono kro obabia ni a ka wakra mo aba ho dadaada pacha de oboa ntro no ucha okay because ye call kra no lolo fe kwa di free wa aba no wa amaye bi o ya so woniska so no iska ai okay so oba no se medilo to be 80 million me kra mo aba de a me se ne sa de obekọ pacha me ko alright so go bodu pa akra ya uti fa ni ma hwe no o ma ga na mu ase no uti mi hwe oba fie na wu na ni mu se betu kwayo ka mama na ba ho da do ya de I want fa kwara no me kire no ase bia ni e kuma ba be hwe me ba da na no ba no kwa na wa be na se ka wan so omra no na ese yo la wo ko yi wo na nya kusi ya wunyi okay everybody for mama yankwayenim chief producer bema metuma oba na say wontu ni nuanofo also ate and mama me out 30 seconds mo kaka kire 30 seconds una bema 30 seconds Emmrante so za grow we na mpanimfu agro sa awo ne aware ne mpratwe ne awade sa no mano ye ka kire mpanimfu agro enne na bibi ene obekwa akoto oba bi wo faasi bi gina ba bi woni be ma na gina wan kasa no nya nyankopon oba otimi reading wo se akwae wo gina ho ene me wo faasi wu a enye yi emfa ezo be ka kire wo faasi nyame ampata kra obedi watem wo ba ma na nim awon se na wote na me mpre be ma nsem bi okekeka we wa wo ba ma na du vie sei adu ta ma me da me kasa mo ba o ana mo mutie wo de anya to awie mo fa no ma bi antum adwen mu se be ma oba wo se ya yo wa wo busua akora konfie be de wo ho be ma ti ya se me send 50 cedis ti asem ni yo ampa Emmrante akasa bibia akasa ba ye ka tufu se ena obepo adwuma be 10 okura wo ko no ubedu dua bi ase na ubedu ba bi na nkolai wo keke bi ase ena wo tia wusu ye nkase kofa sikani ba batedu mra bi amunsu munyusu mu box na mo na wo se be man hwe ne be man na o ma ba ne kwa Emmrante edu mra bi wo kura na oba nkoya na o ma ba oni ni gya na wo kasa ekwa akira wo mu se wo unya o mo bra bi a wo kasa wa 93.1 ba mo mu de echi se kasa ekira se mo repression pass na wo bie kata no ba shit ni korre represent mi de champagne adu time mama madwena wo be ma Emmrante waka de waka but ekwaya wadu obaya fa so ya se wotie ya pa na me sure say baby afidie we no edu no osoro no pa no say hey be ma ena obi coach ni say hwe kakasa de what's that catch and conference oba just won so oba na wo ndu hu ne picture bi wo sa ko worry ade na sese wo worry Emmrante wo ko ya ko ba worry 93.1 adu time ye nwa mema no he me se ade we empanifo na eye se mo nso ya jayo
akura mante ye keke wana mante de bia woka se ayi anadwo sole pa se oba yale anadwo a mante na woni sika wa se mo bo obai wo fam abrante sika na wode ba ne hwadodo wonya de wo keke no so oba omo san so pom pa ma ono omo ko ma pa omo nya bija wo omo nya bija pa mate wo tama na wo France afie no wo tek wo kai sa papa bia wan hwe ne ba na papa akra na nya sika wo na kai sa wo be kai a so ta se adu tama o se no oba me hwe be me na so me hwe papa na so a na ma na usu na ne ba no susu wo se ne papa enso wo se master asma me ma be akatem papa me hwe no a me ma me ko be kume sa o se nka ma na gi nyinsen na wantimi ahwe ne ma me akọ be hwe no ne mo pu nyinsen ne ma me apolutu ne se wo se ene ya de wa se be nyimo na me de wo peja nsupa me so blocks kawo block na wenu nyina kakra nti be ma me wo be ware me no ono wo hwe wo nti ma no wakra wo bu dollars e wo bu ka be hene botomu no setie ni bo ni timi de 4 months si abrosa wakra wonye sika nyanya na o se me mfanye program ne bia me friend ne ba na ma ne ba wo de ka bi be si hotel ke ho no zongo fu be twa ho hia o se nipa be pa na etimi atosa aka yi boy sabre no wo de 5 million ma me say me mfa ma papa say on fa ka nkofi yo benya but hwe pa de on hwe no asem yi ma no suma me kura bi su ejira me kasa akoda bi wo ho no ma man no wo to we yasa wora okowara no da woman ene no wo 7 nyina ya sesa bofo oba ba ko memansi mu nyina ba sesa oba ba sia no oka ho kro no wi enti ye kan no de besi wakwa mu bia no aya de nyame ase o na be man sa akoda nyame ase ese de se o mehwe ne kokora birim pa no man kra ancheri bia na onya stroke adwendwen because ne baye ono atimu se ne moja ni they said the man take me se ne nanso a gumpa boa so ne papa nanso a ne tiri ne bibia se papa enti man usu no na ne ba no susu eye ne ya pa enti abusuafo ye keka na ye keka na kwawo mom ye hwe ne ma bi ye pa when na kire se obi a otifi a woni ba ma wo ana oba se anyi se wodi apa na bibi nti memfa ma no ana ankola on papa ko hia mi on mutie o momfa mra ye wa na ye tumfo abegya boti with retamali na wa bo mesh ga ko ya ko basa anyemo won hwe nyansa pa efese ga ba ko pacho de ko ma ko akura ete million no ka zebra ko what is we di loto 8 million ko fro ka ba ko agogo e bi akora ni wu agogo agogo we nkom jana kamenko ko susu mi ade ma fami kan sa ba sa ye tivenko o se mo fani enkura bo ni so de enkura ni no onko bi ma ten kura ni ha dwen do o mo ha dwen oba de usum fidie de sika to so ebeyi no sabe amanda ma enu mama kura yi eyi and the Ghana from member most of them people ba we adwuma we eyi de bia na we be you only di for na kasa eyi di for be ma di for de mfa kan we no di for be na sofo no kura no sofo na wudie no kura no ya hwehwem kakra mesrew sa wakofa bade a be ma wa hwea me mam kan tenkrenji so a sofo no kura wudie no master niema bi financial mensa ya tete no na wo sese wo sa beta be di for de account be ma mesrew Dabi nana Emmrante me di for ade say me church din the Free Gospel Church Free Gospel Church one thing so ya ma register abemu nyame agya tumu a nyame mawo na se me fraud sofo da bia won ka say me di for se wadawro ma o se de na wo kan mete wase se yemfa di for ma enta me so ma de atete na di for so baba e be sense ya e ne kwasem what I say enti yo di for ye gitum na se ye gitum na di nhu hwa enti ya su push na se wo so be mo bia ya push okay aso push mama yenko eni owusuwa akrai owusuwa menyi ni sawo yo ba na ho kire no pa baby because tine na wa boro
Guna where Musa and Tiniburi Sisi. Or fashion school in Sana Beba. So on your bar or Sanko for no mobile life. Fashion school for fashion school. I said, who says, you may dear no Muyentino. I was a young who said, now will be whom, nay, any fair. Now, 12 baby, our non, so ye be. And go for Bisibis, I say, or Caba in Hana Pamia, or Ghana Haya, na. Oh, you too. I don't know. You married too. I had it. I got more multi TV, so they said that be a Munya will be Pama, dear Mamma. A car crab now or lunch will be my tardy, she may have messy bent in the pump. Yeah, dear, quack. Oh, ma'am, I have waited me. I was for Mamma, young quotier for 2 7 young Quayanim. And now for 2 7 no. Aya 70 titi. Menu ada sani a wote asase so. Me too for say emfa san hye wo de meri fam da bia. Sompana 3. Na nwinwin ka say menko a me de Nyankopon amomeye. Menko a de. Ene ma nkoye ma me. Me fi abayifo. Me ma menu anu ya abayifo. Minu amano monye na ye keka oyo oba no nso keka se me ma me ye mu ade de ye kwa wade a ye hunu ye ho ano be ma be fire no be dane ye si ho mesrew en keka e ma ne nka ho me pacho pi bo modena na sa ensema ye keka no emfa wano keka bi mama Esther Jontuni me nua ba no wo se ma sem papa mfiri wonu mra yinkugu adwini nyina kasa nyina afiri wutim sa na wo ka enkugu sam no abusuafo momma nyimfiri yakwem na yenka enkura sensem wo ma me ma obia enya ekunu no ebetimi abasa ye coincidence enya no me bia na sa no me kura Onyankopon ono odan no me e ma na ye hira ba ma bia ye frɛ no opanyini Isaac wo mamienu Esau ne Jacob na Esau na ye panyini na ekoma ne biri enti woton no panyini ma Jacob edeje pano ne beans atidua ene pano ene woton ne panyini deje ye na se woton panyini no a panyini no na usually ajani station no no de nsani bi ahwe ne maame akunani ane ne nuanam ketwa nanso iso waton no panyini enti kwambia mu no ehira no etimi nkono ho kwambia fa so ma be me ton no panyini gi aduane no aduane dabre owie o mene na wo no nso wie a te se de wo wie nam te se de wo wie nam da enti be me waton ne panyini ene duru se panyini Isaac ohira ne ba panyini na kana sichi ba mu hode na so bigidi se de nyame pene so efse na se nyame change Esau na Jacob no onya panyini no enti Jacob onya panyini no na onya panyini no eboa ema ehira no na nsa kan na wohira ne ba Jacob wie no ena Esau so ba se papa ma ba me baji me hira no so ehira me de ama onua aya ne ya enti wakache ne papa se Isaac mesra meso hira me bi obisa ne papa se enti ehira ba ko pe na wo ho enti ehira ba ko pe ena wo ho ja wadawroma na awirho samu asi babu mu ba ko pa ne sasemi enti ehira ba ko pe ena wo ho na ne papa ka che ne se ehira no me de ama wonua menim se osofo obetima kenka otimi kenka babo kakra okay de men how na yenko enti abusafo ende moma men kenkai emfiri Genesis Mose ngombe dikai etiri aduono nson echichemu aye aduasan wotwe ekono Genesis 27
verses 38 to 40 aha na me ye futusem no afri was say 38 no was say na Esau ka kire naja say meja inhira ba ko pe na wo shira menso meja na Esau man ne susun awere ho sempa no na ni da so so no an de be ya MP ene ye to aba ma afoforo ma obe ya MP ebinom timi dwene ho sa ewu na moma yentie de ne papa kan ewo aduasan krono no na naja Isaac buase ne se hwe asase asrade animu ene de wo soro bosuo eye so na eso na obetena ene wo se enome ne nhira na won san kaniti no asase nsuo ntongu so asase asrade animu wudua so banche abura enye yie da eso na obetena mo hwe de muntie de oka atwa ato se won krate so na won betena se na chese se wo ba bi anom afo wa nko ba da won sakura enko wa no enome nsema Isaac o kachire ne ba isoro no na muntie we yi afa na asem no ebeduru ho pa ba bi amfesa me de ya adwuma nie na ne papa de si so bio se nanso ebaba se wo bo wo hu modene kenten wo ho a 3.1 asem we ye me dadodo wo bo wo hu modene kenten wo ho a wo be yi konua obeyi konua afiri wo konso wo be yi konua no afiri wo konso enome nsem ne de ne papa ka wi nanso wo se Esau enome nsem a maka ne nyina achi no sa wo yire wo ho bo wo hu modene kenten wo ho gina pitin sa osapo mu nso ye adwumaden ensi ye ebetisa o se o ma me ma munya kunu eno ansa o tache ho sa yenye kunu hwe sa bema woti wiase na wo yi wadwene se me ma de ohia nko a ebehia o defe duku sara mpesa beka enti Isaac kache ne ba ne se eno mensem no waka nanso se wo bɔ mɔde kente na hoye na honyansi ye dwumadene a ebeyi saa no me na fi hɔ enti na asema me kache wone se janse bia wo kasa duanafo ma de ye tiri nye ye aduanafo ma de kwa wade ye nya ware pa ye mema de wo mo hwɛ ma pa na ye de nya ware pa wa kwaso da bosu pa ti asema wo ka abusafo se ye jo hu yo kura jo hu yo san nye se wa te se obi before ha me fi before ena ha me ubeye lehu ubeye lehu sa wogi tum se before da ye wo dia so wo yire wo so kentire ho ba ho mode sori gina bompa ye wo awurade mu fa ye fruto ho wo de awurade ntentam na ye dwumaden na saa konua no ebefiro so anwumre afutu a me wode ma wo ano no na gya yampia wo to no emwa efise obi nkase ohia enka nipa so nipa bebre ko saa tebie no okentene wo ho na yam pese bobodin na nka mebo nipa ba ko mienu miensa na num bidin ewo kumase abonten so se ebiri bi atwamu no no wote bia mu na biri we mu no wo duru saa tebie mu mesrawo emwani ha anome wo hode na so wo sesa wo kentene ho a okay Abusafo sompa ena mutie no 93.1 Oma bribia ye ntenna se na me de me bobre mi huna no adi mu abayifo ye kan pampamtwene na nya se emfa ha eno kura ube china ko wura baabi a ye nwura ma wono me no kura san aye kese nipa bi won nsa to so obompa ye ma wapira wode no me kura na aso for the whole of your life. Bible say one kasa kura bi atimi ase wo piem wo dem ato upum wa bo waje wo so no mpaye. Okay.
abusafo osafo de wo kan no waka ma wura wo se me wura ho yi na ma breye papa na asema o kan jo company eso asemu yin e ma me converse e to da ye mobo sam abaso adenta me kasa se wo hawa ma so a untimi nyina mo mpaye enye gidi wo wurade mu o kristo ni anase nipa bia oba sase so se wo hawo ni amane toa ana okonkoden edrum lebi me fa homa kurasam de sam me kon because abraboni mi di makotra Italy ya bom ya ba me bedru Libya pe me se me Mauritania me nya ship e de ko Spain me dru Spain so ni achima 2 years me bedru Ghana ko prosi ya yimedi Sampana 3.1 me twa kuregu 2012 na je so se me yimi ho firi wiase na eka me baba akopɛ na me ba no panyine no 7 years na ketwa no 3 years na adani suni awreho na me kofa homa se me ho akonfo anna me hu se me ba ketwa na ba no hwemi se onim kasa ohwemi se ya na me se edi ankwasa na me di eto dana se wo fa da bi do me ona se obi do na se ye chi koje prison ya oho aya wo gifo eda Sampana nyadaji 3.1 nyamre na futu semua Emmrante3 Hene di ma won som na enkaliw na enyina ho abaso eto de ye eto de nye